wiaseman Ghana man yante asem de ne nyina eye nsem bi esese no kopiem social media ne so a enenam so se eye Yaa Naa Mahama Abukari na oye overlord edema Dagbon fofie antoata yanka bia nhemu oni obi adi nkra sese America se ne yese woto ananom ewo ense do asese no nsem na kwakoya rehusem ye pa trendy ewo social ni media ne so Nyansapo Tv yenso yensaka bi na ho behia se de besom yahwefo ene atiefo adane de ina no wagibre na wohwe yen ewa fidikesie so enti wo hwe efiri mitiri so kosi me na ase a wohwe afade ene no ehyame atimi hu se adwo mani abre yesi ani bre wo hwe a ensoja anka be hu se mani aye ko se boja abusua bepese yesua ade bi wa ha na yehwa ade bi wa ha Yaa Naa Mahama Abukari na oye overlord edema Dagbon na one Asanteman ewo twakapa nyasem ketwa one yewra otumfo se tutu baby moto so mienu ewo twaka nyasem ketwa ayonkofa edom ntemu na ayonkofa emu ediye onim se yewra de onye yiyimu onsanipamu sabio onkase we ye mikroni we nye mikroni we ye me tribe we nye me tribe obia wo twinipa bia eben ne ho enti ye na ebehya ne nso ne ebekaye a emere bia kwasi da na yewra edi ewo menhia fikesie mu eye Yaa Naa Mahama Abukari na oye overlord edema Dagbon sabio ono nso ede nanimonyam ebepie mu ewo menhia fikesie mu ede sabio ni tumi ene na hoɔden ebeta yewra chi emani di akwaside ma ne beye kra behwe enu nti ana adwoa me Nyansapo TV eye kru ni nyina ya fato ye ho so sese Yaa Naa akanchine gu anato se wato ananom ewansie do na yeso ye hwetwaka eda woni yewra ntem ayonkofa eda woni yewra ntem sene oba menhia fikesie mu mre bi atwa mu ne yewra edi akwaside obesom ye o menhia fikesie na se arahusem we ato ne dia ene ye bebo hu dawro ama wiase ne Ghana fa nyina atenenka sanso na Asanteman nyina yenso ade na ato ye ni esanse sene bi kan ye ne yewra wonsa nipam onye yiyimu oka obi ade ba ne ho enti se yehu se wo ba kwaside na se ene yewra ebeche na nigye ebesom ewo menhia fikesie made a ene na ye bebo hu dawro ama amansa nyina ate enti pepese yekohwe sa video ne de ba na ye ba eye nsema efa Yaa Naa Mahama Abukari woye overlord edema Dagbon ne enu ato nanom ewansie do ne ho nsem kakra no mede wo befamu na ye hu de ekoso ewo social media so esanse ne enu bepi wo social media ne so a Ghana for bebre na etwa gyaadwo bebre na esuo mu di areho enti senem di kan ye ne etumra ne achiresie bra wo ba menhia fikesiem ebe kan ye wra ho ema ye di akwaside chencherenche o menhia fikesiem no bebese ye kohwe ni nyina ede ba na ye ba ye be di nkomo kakra ede afa Yaa Naa ne wenya ne ba bi ekọ ho yakohwe video no ede abase ne meka yese emre bia etwemwo eye Yaa Naa Abukari Mahama wanya ne ba bi kọ sabio ayonkofa eda woni yewra ntem nti akwaside ne yedi no wo menhia fikesie mu odi nanimonyam enso beta yewra chi ema akwaside ne die no eye kra behwe no yakwa akohwe ede aba na Nyansapo TV da bia meka se yen no nsem bi bese ya yempepre ho enka nsem no bi anase yembo yetimu enka de yenimu yetumra ne achiresie se mpempio no meka ewa fidikesie so onim se Yaa Naa wanya ne ba bi koi no odifri ba bi ana odi bewie ba bi enei no ono nso betimi ebeye overlord edema Dagbon ye wo Yaa Naa hodo ma ba eneni apempem so abrobro so aba bedru ne so afofie antoata oto anananom ewonse do na ahintasem bi kura ewo Yaa Naa ene no wanya ne ba bi kọ na hinsie ho no ebia na wunim onim se bra eye Yakubu adania wotoso mienu sabio oto anananom ewonse do ana akonwa no die na kwakoye bibie wo ho asementeme ho ase pinche sori ye ewo Dagbon kroyi so no eye onipa ba kwa we nyansafo nimdifo a wakabia wo mu ana etimi ede ne sesi ne bode ne nansi fom ehweye se asundue beba
empo esumdue ba ye kra nam so ema Yaa Naa Mahama Abukari a wonye ne ba bi ko otimi be ye ohene anase overlord de ma Dagbon obeka se ye hwan ya eye de ote bra we ne kra we nwoma so piaw na ye boni dia na ye boye mu ase yewra ana sabio ode ne nan si fom ehweye se asumdue beba ebema Yaa Naa eye Yakubu adania wonye ne ba bi ko asabio ofiri mu ne ehunu oni akro obesi na nan na mente me ho ase yi koso pinche yi koso no ono ane call Dagbon ho ekohwe se asumdue beba ebema sabio Yaa Naa ni wonye ne ba bi ko no ono so betimi edi ade na Dagbon kro no ababe ye krabehwe enu ti me hya ase ana me kasa me brobro nsem soro me se ayonkofo sronko eda eye yewra ene Yaa Naa Abukari Mahama wonye ne ba bi ko omo ntemu a ebia wo hwe me ne wunim wo wutie me ne wunim enu nti na Nyansapo Tv ye ka bibia na ye de ye video no aguso ama wo na nso wudi wani ahwe na wo hu se ampa asama Nyansapofo ka no omunim de omo ka omo wo eye evidence bi wo ho a omo kasa no omo de title na wo hu se ampa yewra ene Yaa Naa eye Abukari Mahama wonye ne ba bi ko na omo twaka fefefe bi ewo omo ntem abusua bepese yesua de bi ewa ha sei yentimi nka Yaa Naa nsem wo bra yema yenhunu wona wadi kan ababedi eye Dagbon so emfe bia etwemu ana se mre bia etwemu a ye pempem so a ene na babeduru eye Yaa Naa Abukari Mahama so a ono so fafia nto ata watimato anananom ewo nsie do ye hyase edi afri eye adani yambaga a wono nso na odi ade ewo eye Dagbon oye overlord emre bia etwemu na ono no na hinie no ohyase 1797 edikosi 1802 ewo eye adani na ofri ho pe ana mahami a wono nso na oye overlord edema Dagbon ono nso ebedi ade ewo 1802 edikosi 1820 ono nso free ho pe ana zimbili kulungu enso ebedi ade 1820 edikosi 1827 sanso ana eyes simani zuli enso ebedi ade 1827 edikosi 1832 ono nso free ho pe ana Yakubu a wotoso baako ono nso ebedi ade from 1832 edikosi 1864 na wo hwe eye Yakubu a wodi kan sene na hinie na esi fate a ekame akwai se hwe overlord a omo Dagbon ahinie ho omo matena so a chepa betima ka se Yakubu a oye Yakubu odi kan ono netimetena akonwa no so echeye ono ye longest 19th century reign longest so wonte brofo kwa na ate longest nkwa timi echirechire mu a etimu se ono anetimetena eye Yaa Naa akonwa yi so echeye a na sabio enye asemketwa ewo Dagbon ho ofri ho pe ana abilia na bigu enso ebedi ade 1864 edikosi 1876 ofri ho pe na andani na nigu enso ebedi ade 1876 ediko 1899 etu wohwe di na enye asemketwa wabusua enye asemketwa yensan kobiem eho na Abdallah a wotoso mienu ono nso uko gate na owo Abudu Royal Gate you want say yewo Abudu and yewo Andani Abudu and yewo Andani enti wo hwe Abdallah ya America na asem a ono nso ebedi ade wo bra eye Andani na Nigu efri so no ono efri Abudu State anase Abudu Royal Gate ono bedi ade 1920 edikosi 1938 enti se wo hwe trend ne kwa na wo hwe Yaa Naa konyadie na yewo 2 Royal Gate ana wo ho yewo Abudu Royal Gate ana yewo Andani Royal Gate enti no se wo hwe nei kra no Abukari Mahama wonya ne ba bi kwa no wo Abudu Royal Gate no ni Andani no wo Abudu Royal Gate enti se no
Yaa Naa ene no mebebo omudi omadi Dagbon konwa ni bi da bebi asese maduru no kra na kame akoy se eye abudufo no mum ho ana maduru uhwemu a andani no eye ba ko pe de aka ni na eye abudu Royal Gate entimitimi hu se na omahinie no edanso eye soronko efe kwa enu nti no akwakoya rehusem ye pa wo bra ba betodwa se Abukari Mahama sabi wato nananum wonsie do bra ebusua enka bi nhyimu oman enka bi nhyimu ekura odi so ahinie no omonka bi nhyimu abusua hwe Mahama a wotoso mienu ono no wo Andani Royal Gate ono nso bra Abdallah a wotoso mienu efiri mu pe ana yede no ebedi ade in the year 1938 edikosi 1948 sanso ana ono nso ewu ye no ana Al-Hassan a wono nso ewo Abudu Royal Gate eno nso ebedi ade in the year 1948 edikosi 1953 Al-Hassan enso efiri mu ana Abdallah a wotoso eye enan enso ebedi ade ono nso ye Abudu Royal Gate for ni bia enti wutimu say right after say Andani fo no ahenie ni si ye no abudu fo no kwa ana eto aso ono nso di ade 1953 edikosi 1967 Abdallah a otoso 9 ensu free mu ana Muhammadu Abdallah a wotoso ensia enso ebedi ade a wono nso free Abudu Royal Gate enso ono nso bedi ade 1969 edikosi 1974 ana ono nso efree mu ofree hope ana Yakubu Andani enti so we trend na Abudu fonko an maboba se yesawremu ewo Andani Royal Gate nso wo bra Muhammadu Abdallah a wotoso nsia sabio oto anananom ewo nsie do ewo afe 1974 mu Yakubu Andani a wo free eye Andani Royal Gate nso bedi ade eye 31st May 1974 dikosi 25th March 2002 ana enei Yaa Naa Abukari Mahama wonya ne ba bi kɔ enso ebedi ade in the year 2019 27 January 2019 ana na hinie ne hyasia enrada on the 12 July 2026 odi ba awieye utiti bi firima utimu se wotena so mfie enso enti abusua we akwa arehusem yi a enya asem keto na mpese ebiebie yeni ewo nsem bi ho na yedwendwen nsem bi ho na yehu Yaa Naa ahinie no sene na esifate ansa na ebedru Yaa Naa Mahama Abukari a wotoso mienu a ene wanya ne ba bi kɔ sabio sene ebedru ne so de oboa no krama ni bedi ye wo bra na pinche ntem ho ase na ekoso ewo ahinie ne ho akonwa ne ho enu ti na meka se enya se ho na teyo twaka bi da Asanteman ene Yaa Naa ene wanya ne ba bi kɔ ye ntem yewura one ne wo twaka bi omowo ayonkofa soronku bi a abusua enya asem keto yewura de wonsam onfa won tribe a wo mu sawo ya akani unya akani ahyansude bebre na akire wo afidikesie so a yepese wo hunu sene na Yaa Naa Abukari Mahama otoso mienu osombo edema Asanteman ene yewura enti no akwakoya rehusem TV enti we de eye yakwa kese pa ana mede ma amanfo a ewo Dagbon se ne Yaa Naa Mahama Abukari ato nananom ewo nsiedu yi otwedi ampobasa yi adom asase ya eye otwedi ampobasa yi adom Nyankopon obi bi nananom samanfo enkoso enkyekere abusua ne re abusua Yaa Naa efiri mu eyere emma wagya won akire sabio amanfo wagya won ewo akire ewo Dagbon no ene M0urns ampobasa yi adom no koso enkyekere omo re esan se mere omu wom no eye mere bone emu eden papa se wonka bi nhyiemu wonso ho daye kra se sa rehusem we ebesi anase beba wa akwam na aba na nsem na kwakwa de gya wo social media ne so na kwakwa ya rehusem nti yekoso de condolences kese ekọ de ama eye abusuan ni wagya won akire ni titirum eni yewura de otebra wene krawen wo maso pia kotokohene wonti ne eti baabie
ayonkofa na da wo ne Yaa Naa Mahama Abukari ntam no yenim se na ya ayonkofa emu ediye esansa wo de onsamu ogie ahiafo ogie ayarefo ogie abrefo obia obeba wa akwambia no ubie wapono de ma no enti meka se ye de condolences kase ekodi amayewura esa motemase esansa kwaside ani ehun se Yaa Naa nso apiem wo ho a wono so de nanimunyam ebeta yewura chi amana kwaside die no aye krabehwe na abusu Yaa Naa ye ka ne ho asemu yi a wonye ne ba bi koi ono nso eye wo hena for 16 good years ntokwa na ekoso ewo yendi omu chieftaincy ho nsensem no ono ne ohenempon a otimi tigina ye de ne nsa esi ne bode nan si fom ehwe esa sumdue ebeba eye yendi bobra na basabasa ye mente me ho ase ekoso ewo omu ahinsie eho sanso na Yaa Naa eye Mahama Abukari America na asemi eye obi a otena so for 7 years emfie enso ana otena so se overlord edema Dagbon entimi utimi hu se wasom ne manfo yie enya asem ketwa ebusua we ye mputupuru ama ne bo a ababeka Nyansapo yensa e wo studio ha adwo amatena simidi mu nsem sombo mempese mekasa ebe tenten mepese mekan eye Yaa Naa Mahama Abukari ni wanya ne ba bi ko overlord edema Dagbon ne ho asem kakra ede kye yatiefo ene yahwefo wona ene no agibre ehwe yen ewa fidikesie so se na bi omunsu behu ani akra ene no meka ne ho asem na omahunu eniema pa obeyeye edebo a oman Ghana ni kura ofiriso ekura na wodi wonso ene sabio eye puntunyuma hodwa woyeye ene ayonkofo na eda woni yewura entem Yaa Naa Abukari Mahama was the 41st overlord of the Dagbon kingdom in northern Ghana, born in 1939 and killed on January 25, 2019. His reign was widely celebrated for ending a historic 16 years chieftaincy crisis. He passed away on July 12, 2026, marking the end of a pivotal era of peace and reconciliation. Born in Mayon in 1939, he was the son of Yaa Naa Mahama II and Aisha II, a princess from Kulumpeku. His father died when he was young, meaning he had to work his way through the traditional hierarchy. He began his chieftaincy journey as chief of Pongpuno, eventually ascending to the Savlungu skin, one of the 3 paramount gates skins in Dagbon. Following the resolution of the protracted Dagbon chieftaincy dispute, he was enshrined as the king of Dagbon. His coronation on 25th January 2019 concluded a long-standing division between the Abudu and Adani royal families. His time on the skin in Yendi is widely remembered as a period of healing, reconciliation, and traditional restoration for the kingdom. He pretorialized uniting the division ethnic communities under the jurisdiction of the Bewa Palace and focused on socio-economic development alongside the Ghanaian government. He passed away on July 12, 2026. His demise was followed by widespread tribute across Ghana, with national leaders and traditional rulers mourning him as a symbol of unity and a champion of peace. Abusia enti semdi kan eka ye no enrada on the 12th July 2026 and ebeto odwa se eye Yaa Naa Mahama Abukari a woye overlord edema Dagbon a watena so for 7 good years ono nso na hweye esiesie conflict a na ewo yendi ahinie mu sabio for 16 good years omakontokwa eye Yaa Naa Abukari Mahama a oye overlord edema Dagbon na hweye de ne nansi form de ne sesi ne buso kokodufo ema asudue ebaye enti se ne se Ghana fo esu etwa adwo Ghana fo etempenten kwa na sabio mani atutu ekom nsem a na esefata wo mo so mo yesa esanse ya hwrade ya hwre sabio okukodufo ya hwre obi a osombo na ya hwre obi a wode nkabom asudue perepere yo impuntuo eba eye kurubi so enti Yaa Naa Abukari Mahama
eni no wanya ne baby kwade e ka ne so twedi ampon emfa okra ensie yi wo hwe eye flyer yi so a o say Dagbon Yaa Naa Abukari has passed on. With deep sorrow and heavy heart, we announce the passing of our beloved Dagbon Yaa Naa Abukari, a true symbol of unity, peace, and tradition. Your wisdom guided generations, your leadership brought harmony, and your legacy will forever remain in our hearts. Rest well, Ken. As you journey home, your people mourn but also celebrate a life well lived. A great leader, a peaceful soul, forever in our hearts. Thank you for your service. Thank you for your wisdom. Thank you for your love. May your soul rest in perfect peace. Gayi Zug. Hey, Abusia, Messia ne. Vekansem, Arehuaba, Neso. Yeni nsɛm bia ɛka saa mpempem ɔmo ka ɔmo sɛ Nyankopɔn na ɛde ma ɔno a na ɛgye nti yɛkɔ so kyekye yɛ ho rɛ na yɛasɛ otwedi ampɔmba sɛ yɛadɔ no so ɔmpɛ baabi papa ɛmfa ma Yaa Naa Abukari ɛma yɛn sɛ ne bɛyɛ a dankwa nwoma bi no yɛde ne nyinaa bɛdi nhyiamu na yɛdi ahurusie aha Nyansapo TV mɛsrɛ sɛ ɛnɛ ɛna ɛdi kan sɛ kan yɛ wɔ afidi kɛsie so a mepacho obekọ YouTube ho adoma na eda ho no wo nsa aboso na waba beka Nyansapo dwumakuo no ho na nso watimi akire wadwene wo nsem bia dan dan na ne de besom mu afidikesie so owa abrempon Royal Kinti Palace aneni ne waso ye na sene osonfo asona ka chi adwakru mu me na metena ase ne medi dwumadie mu chia mehima we eyare ho sem a aba beka yensa se eye Yaa Naa Mahama Abukari a wo ye overlord e de Dagbon Fofie Antoata wanka bia nhyimu eye arehusem we ane free na kache ede eba abusua background